osaya akuto na Asante hene na konye na ntokwa no wa onim kan kakra no unim se mon Katamanso emfi ahanu ni na saa ekon no esiye na empempi no esanse baabi esiye no ya tabo ndin nti no ya na ya nkrofo se baabi esiye no fo no nko an kon sando enso nyesa na etie enwoma pimpo eka no dodo awo Katamanso onso ekon no bi si ho ekama se hobmpo na ekon no etutwae nije se ekon no ba kwa ekon ya ema ekon no tutwae no Katamanso dodo Katamanso na yaka Katamanso a engranfo e wakasa bia ya ahyense chiniye 1823 ending hono ena Asante hene soma na akonfo ana sabra ba kuma hene osaya akutu na edi omani no mbae ena na Britain for atese se skakoko e wo fifi ho na mo fifi ho na skakoko no omo ho den into oba na governor of our ba ase soja ni ayama uniform fofo onam kuruma oda kra nation no de bae to be yakaka bensem no oba ode ne band aka no so webo obo ni national temple be Asante for da mo tumi abro mo abusia o share video ya edaso ya na ene eye 200 years pepe ya dodowa Katamanso wo no ekoso entiene ye ba bedo suko ne ahwe ede ekora ni dodowa Katamanso wo hini ne siye ehini fo ne konsanto kwa ne die nti na ene wonom ehye safa no enti general form eni teacher kantanka abeka mensa ombeboa yen na yensua ade enti kame ho emretie bi mu na yensua ade mfamfam na yesha se no mfamfi general honom general wadaroma yekase dodowa Katamanso wa echirese ntokwa bia Asante ene English abrofo ekon no osana de tosunsun afia pema he nwotwe adunu nsia free anopa be no nsia kopema wia no mensa na English abrofo ba no sa abramo de abrofo a mo free Denmark e be from days anu mo Christian bo castle osu kan mo sana de astrafo free Trinidad and Tobago, Jamaica, Sierra Leone, and Hausa from Nigeria, and Wasa Dentra, Achim Boakwa Kutuku, Epiapim, and Gadangwe for, and Infante for, Edina Kabum, and Omjinafa, and English Abrofo, Edo Musicano Mako de Diomanu, no money Asante Becontoka, Sabrina or Santene, or Tosomochi, or Saya Putuna Asante, Nekonye. Na ntokwa no wa onim kan kakra no unim se mon Katamanso consistency be be adodo wa wo no ofa Madina kofa denta kofa oyarefa na akone na mfa oyibia na wonam sa kwan na so nti of different Katamanso eko dodo wa no kwan wa eni na yinkure wo ho sisi wo nkura wo ho nkura mbo so nkura me ko so nche na nsen akra nti unje eho no edwedi amango bebre wo ho sisi a se oduru ha baabi om time mango fu nti wo firi ba akokọ ofoforo na kwan wa na dodo wa na okokese en course no mum ne fa bi so ewo Katamanso no emse oba amamre mu dia ehye nu wa mu aha na wo ka bi se omo kono no pa ekosi amure anopa no nsia ekosi ewiabe no mensa nti dakope no de consanto dakope yo teacher wadaroma dodowa Katamanso yo sede o kana se emfi ahanu ni na saa ekon no esiye na empempi no ya na esanse baabi esiye no ya tabo ndin nti no ya na ya nkrofo se baabi esiye no fo no nkwane konsando kwani enso nyesa na etie se tie ni general dika kan se English for ya friends English ana England ana UK for ena omudi ndokwa nanim na omudi omunuanum ka omo ho omunuanum Holland for ya from Dutch any omunuanum a Sweden Denmark for Denmark ya no monso baby I from Christianborg Castle no
ɛhɔ na no omo omo nso omo ahinkuro wo ana se omo office Christianburg Castle na hɔ na Denmark for wo ɛna na Holland for so wo Jamestown Bonano ho ɛna English for nso so omo nso wo Bonano ho ebi na sa nkrofo yi a ye sabi from Gold Coast no na kamia say Gold Coast ndi abeda wo mo so awie okay if you say yi na abrofo no edi wo mo so ama wo mo din edin anom de ama wo mo no ye Gold Coast na nka wo ma hinkuro no na nka wo Cape Coast ma abrofo kro ya yi ahinkuro no de bankran enti ekun ni nyina no esi wo oman a efre no dodoa ya wo mo ye dangbefo krobo wo mo kasa no ti se krobo kasa dangbefo no kasa wo mo kano krobo ne ada ena nkranfo nsuso wo mo nsuso wote ada no ne dangbe no a ene nkran no ade se fantini asante ndi kasa eben pa ndi omo ya nuanom na enuanom no ya na hye edem nti ye ka dodo ano a omo na ye adanfo no ena Katamanso no eno ye kuro ba ko a omo no ene dodo ano ene bohye nti wodi free dodo a ho no no eko na chi no eje se wo dangbefo no mu ena wodi free dodo a ho no ba na nim no eno nso na o ba be wurankan yankasa enti nuanom ba ko a omo kasa ben na omo ne ye ben omo bibia ben asase so ena ntokwa no esiye emom esi wo ma asase so na nso ntokwa na nye wo nom ifse omo aye ka omo ase omo nche da nọọsụ ene kura no anipa dọọsụ no omo san ye kakra bi teacher ebe ba wo no ekon no so omo ne ebe ba omo no so bese mi hu nsunsun ya da dodowa wo no ne Katamanso wo nsunsun ya da ni yo ye ka se wo a ekon kese ene wo no ano ye wo ntokwa no abia ye friend battle battle no kire se kuma okay ena wo no kire se efa ba bi bebre ena akwanhodo bebre so okay nemom yekohia se krom yenu bi ana BBC baby na chobo ye yeko bum yekohia ho na ye ko eno no eka kon no okay enso nya no ne kon no there's no battle ene enti sa ekon mu no ya na ewo nguma ene mia bebra ekon no sie o ka ni nyina abomu a ene efre no ekon no enti nka o de batwi ma be fa sentokwa ene kon okay so yeah entokwa no battle ene kon no eyewo okay na ni nyina no battle no nguma no yakon ha o ka bomu a na chese enti o ye pe ekon na nkasa dia ejese dodoa enti o be hwe enwoma bi o ha enwoma pi mpo eka no dodoa wo so na friend say Katamanso onso ekon no bi si ho e kamaya say hobmpo na ekon no etutwae nije se ekon no ba kwa ekon ya ema ekon no tutwae no dodo Katamanso na yeka Katamanso a engranfo ewo kasa bi a enkran kasa ya achiense chiniye umbrella endi se yo ya omkofre ho chiniye de nyinim nemum na sekira ne se chiniye enti ene nyina no omo fre chiniye Katamanso na enokro no ana so be hwe ndisi fo ayi no a
Katamanso no chiniye na omo ye sade no omo te NDC no na je se omo be so omo ye ma ne kai asantefo se munima e ka kire mu se chiniye yi ya e friend Katamanso no eno ani saa kon no ba bi et kon no etwae nje se NDC for no ashanso de no kra omo de sheda bu asantefo be so and he said ne obi ko gina ba bi no ga se MPP na ya asantefo party na ya ka no so e ho ade so obi a wo ba bi a na kuma wo ina obi a befa abama na kuma akon ba bi no na wo mpanin sem bi a wo ade no ho se obi ya mabusuafo bone bi na obi nsuso ya bone fofora na wamfa nya mabusuafo a ya na de wamfa nya mabusuafo no metwe ben no chen ni ode ya mabusuafo se o hwe se NDC baby abeduri ontimi nka se uyi no Ghana nsemu jeso onukura na wadi omanso ache sanity ndubere na oyi na firu nanso ka hu se omo amamuo ni nyina no baby akofefaye ene omo echichi a omo no bebre a echichi a omo no wonmu enfo mo ho enforo sawe no ase ne se yedo yewo na anye oya inya ofaye ena oba your friend is saying so NDC nso a wonum no nso so tete ya o ma hu sa sante for doso e wo MPP mo no wo mu nso mpe MPP no papa ze tete ho ni nyina no ye kan tete nsam no a o ya na akọwie se asante ne yakon ya asante ne ti o mu asabe asante ne o mu kon ya no dudu no anso empe party a sabe asante for no doso wo mu eno nso njire se ni mienu nyina enye ena ensa njire se ni mienu nyina aye enye ofa NDC a enye ofa MPP a enye ene ewo mu so nji wonmu efa chiniye no owura no a oye NDC for Franka no ashanso de no efro na ali yemo oh yeah na me wo hobi o sa yeah TNDC oh yeah ashanso de no na wo hobi me wo hobi ndi eno de anya no asem de eka e beba eno so dache me pese me kire wo mu ayehwe se minim de meka no kwase yo teacher da say teacher onye ne teacher general wo yi e dia na kofa bae but aye pa benti no mo de santo kwa no ebeto aya onse nanka asante enchim na ye nkwaso na de asante bae okay ama bebrebe na yenim sabre no nhyeso bone ene ma omuti atua no bede omo America kra ehunu sabre no no mutu ato efiri America eme de ko English England ebe no hu se obete no hwan na etua atasma no se din sanfon chine abra ye ntu no so aba ene ebete ho na mo mutu atua ba asa na afi British nso nya san ho ena afọ yes on Canada for be hye ena no me hye na afi oto nsase firi France ho na de kan ho na ma Canada be kese ena oso a ni prisoners ku Australia ena actually was yes we treat me na weapons sabre Australia akwese na furu asam Britain ti no flag no Australia flag ni New Zealand no be celebrating for the able nti ebra the friend Asante no ejin fa ho de free de nchira ho mo chire no hu se mo ma twa mo hia no so me ya atanfa ya ho ntoye na bi otanfo fro bombe ha ko mo no ya nti mo de apam ene ekon etro mata ban osetu na chire man na so pokuar tire mu pa ma ka se opokuar no ma ne wo no ose ko jusu tire mu a opokuar no tire mu ko dru German nyina opokuar no
na kusibu adum goba wantrim kese na se kwadwo so ba no so de gonja enda gomba nyina ba keka ho na bio Asante hina ba ko a na abreso na Asante ye kakra pa ne o se tutu kwa mes bebonso ono no ba ya enam asen sensen bi a mere bi atwem ka ho asem no nti okọ ya akoko eje mfanti nyina ba ka Asante ho ti frisa abre ne ko na empoano ho nyina no omutua eto mo cases etua to e de ma Asante hina ayi nyina no se no ne be ma bedu ba bi no e de sagrant ntoka beba no nti ko ba se maybe na restoration because o empoano ho nti o se bo be je empoano no no 1807 na 1811 ni 1813 na 1816 mo ho no o na Asante folk di dwa na ebi achemfo ana keep Colonial ho ana se mankesi miri ho no makwa akoto Asante folk adwadi fo no so na ma Asante asrafo aba bekire bibi ho enu mu bi no na ekoso 1823 ending ho no na Asante hene so na akonfo ana sabra ba kuma hene o se yakoto na edi omanim no mbae na Britain for atese se sika kokko wo mfimfin ho na mo mfimfin ho na sika kokko no omo ho den enti Sierra Leone governor no he Britain o he Sierra Leone so ma Britain no ne so ma ne ba se omra dabi omo ato hodin Gold Coast abra omo to nim se amomo din no omra na omechire ntumi no ontoro mo on from Moses ago ne ko into oba na governor of our ba se soja ni ayama uniform foforo onam kuruma o da kra nation no de bai to be yakaka bensem no oba o de ne band aka no so bebo obo ni national temple be Asante for da ma otumi abro mo na tokwa no ko wi ni se o hu se information mo de bai hu yan se o matumi ekon ne na asrafo ama mu twa ne ti e de be kuma na da twa ne 21 January 1824 no sada na Asante ne se ebo ama ne se Asante no se ebo so ato enti enum ho no Asante hyiemu no se mo kokon tokwa wi o se mo san ba fi ba di ma home na ntokwa no o se yakoto ehu se krofo bi adi ne hwamo Asante hyiemu no mo ne krofo bi e wa apam te se enkrafo na ye no mo ni ko ntokwa bi e koso akanfo ma na nkrafo e tina o mo nko kan obi a ho ne kan so mo neutral ne mo nkrafo ko tai Britain English abrofo achi e o san tokwa mu e ma mo ne Asante be ko no ne ntokwa edikan Asante ne abrofo ko ye ntokwa etwa to Asante ene Ghana fo ko ye no 1818 omoko German ntokwa bukcha decree no nti e ba sa no ne ko ba se Asante ne se reche bi koso Cape Coast ne Mankasim mpatam ho ana bido na afi Kromantin ne anomabo ne abrafo kakra na Asante folk di dwa no mo ye ne ma reche bi ho ntoko di be bo so ne so ho hwiensi no eno ye se ene de nkranfo de Asante no so ko chiro bibi na nananwa ma hene bi ne na anya adwene se emra na wa Asante ne kire se ye ku wi a ye nkofi nti se pese konkra ye nko ne nko boy ma no so de bi onti ase nti be dwum ho no se move se okọ eye nkranfo no so sabre no so na Britain Parliament ayo mo ya pa se ebisi da se sabre na uchi wi aso nyina mu nan na Britain kwa asase ba ko ti no bubu bi omubu bi wo brofu mu se the sun never goes down on the British Empire se wi antoda e Britain de bia na wi agina ba bi about 12 ba bi nti omo ye se omo tu sikasi ho e ma omo de ya kodie fufura se friend bomb no afena no mo ya ba wi ase e ma omo ye bibiri so mo ba be kum Asante for no omo form so mo ye nkrofo mani mi primitive no mo se akofo from territories na Caribbean to say Trinidad and Tobago ni Jamaica because be free India e kan India ene de friend no India Pakistan Bangladesh Myanmar e ko se akofo free ho e ko se be free Sierra Leone ene Nigeria Hausa phone e don ba se ni no mo ko nto mo duro no mo se enkranfo no so kra hu so mo aya ade ama Asante bo afu na enkranfo no so ne omo Gold Coast ho no e bia ya adwen se yen kan bom ebi ni se na atime bo akwafo Asante atoromade hye na se ama oba na ya otihene sabre ne friend rukia na atinkutuku so de no akokpo hu na akua pem so akoka hu ena wasade de nchirafo so no mo sha Asante mu no peso mo nyom fa ho di no so edomo akobbo mo ena na afi mpantifo mpo anu no nyina no gise enuinafo na tena ase ma Asante no mo nyina akoka ho bo nti ehọ na
Netherlands for no more Jamestown side hono any Danes for no more Christian broadcast no so yes Yankubia Asante befa ho nyina no nyina akoka bomu na Britain for di omani e ma to kwa nisi okay teacher wadaroma de kofa akun ibai yo eno na general kanam dibi ebe kan se wo hwe kwanya ekono de kofa bae dia enimu wawaye enimu okay na emum ekono angasa hwan na konye ye sebe de wo kan no samre no na wiase aye akode foforo sa akode foforo no o mo de baase ye be teste no Asante na ya de enti hwan mo de oye ni tuo ono nim ekwan obefa so a sebe obeso ahwe okay mo gyina ho nyina no etuo ene akode a mo de ba nyina no efri abrofo eho ne bae ndi abrofo no ana edi animu ede kon ane ba kon de to so mienu ekwan a ye befa so a ye be kon no ye befa ha ye besene ha ye be ni se nyina no roni abrofo ya na tenase kire o akonfo no nyina na ekon no ekoso no abrofo na ne dikai ewo bibia mu ndi general sara omukun santokwa no anase ai captains ne omudi ekon nanim de dodo no na ye se bibini kura kan ho bibini no oye ono no ta woni nachi informat nya informa ono se abedi achire broni ena edi ade nanim nemum se wokofa Infantini so onkumbia ono no odi broni nachi broni no assistant no ndo hwemu a na kire se entokwa na ngasa de omunum so mu jemu a sabe Asante betimi adi nkunim wa bra omunche wo mu kra to omu jef esi wo mo naso ehu sika nyina ye kokon no ye bedidi ye kokon no ye beto atuo ye kokon no sika kese etwa sika kese so kondo kwana sa sika na omutwa ya no emfiri sabe anya don grafo ene emfiri mfantefo ene emfiri adam dangwefo efiri abrofo sa entokwa ye kan omo de entokwa edi ka ba ya ema omo no abrofo no ehu dwiri wo mo a omuja oman ho kra koi enjina aka abrofo no bi ewa ha di wo mo na aka wo mo ha no na omu di bibia anim kofa sika ene atuo efiri wo mo nuanom a mo ekono koje bae de be konto kwan endi ka we amana kosi se sebe entokwa ne de Asantefo ye o ma dwen so o ne nkrafo na kokon nanzo dro akono no na nye nkrafo na no ne omoko na se o mo ne akanfo nyira akoka abrofo no ama dangbe ne ganfo nyina nso akoka abrofo no ama sede odi ka kan ne binim kura fifiri miamia bia enka gokusu no omu nyina be kan ho je se Togo fo obia se ka se ko a ya na nye wa ugina akono nko a wo spy wo ya spy ma obi a okon wakobi okay so nyina mo boa jo do hwe mo no dia je se ko achiri echen asase no ane ekoso ntokwa eno nti no onu mo de santokwa no eka eko a Asante ne abrofo kon ye santokwa no e boni din wo mbi ye mfre santokwa no enkran Asante ntokwa ye fre no Asante abrofo ntokwa sana yo broni no a odi ade nanim no
oye no watworo to ho na o kai ntokwa dodo a Asante ne abrofo kon ya saa ntokwa yi a enne ombenya ananka eye te se nkrafo ene Asantefo ntokwa no e ka ho se Asante ene abrofo ntokwa ma memfa bintu aso ye frɛ no Anglo Asante War na ya omoka didi kan ne 1824 de toso menu ni we no na ye kwa we ya ye nyina be hu se tokwa no ba we no tokwa bia ba we ya ye ya pam na apam no Captain George McLean ejina enrisifo anan na Asante ne osaya kutuzu ejina Asantefo anan no mo ya pam no eno no omo mpesa omo je ho akinye no omo nkɔhwɛ Treaty of 1831 Asante ede na de hye mienu ebesi awowa etwi agod bi set mfie sie die no omo ankontoka be mo e ma so ye na de mo osun kwanta bi sa na osun ansan sa do mo baaye na biu 1896 ukọ okapehina himfi aya frofo kuma fia yo meda bi ho aya twoso Ashanti 1896 yema afoforo ba kibi sebi foforo ko nkanfo ho no nyina omo nyina no de na ye meda de kodo mase se mfie dioso etwa mu no mo bobo aye ma ye ne Asante kontoka sa ne ma we no eda ho epun sabre yo so denra kan bie yani ene se Asante ene nkrafo ansan apambia treaty bia omo ne ntokwa no omo ekon ye na sign treaty abrofo no ene sign ye ena Asante ene so sign ba English nkon ane sign so enti eye Asante ene abrofo ntokwa enti wonu mo mbekan enwoma na mbekan ne yie wo mu mfrɛ no Asante ne nkrafo ntokwa Asante ene abrofo ntokwa nkrafo kɔboa abrofo nanu ya omo baaye mba senka omo ba be frɛ omo ba be di via henu no omo benya ananka Asante hene abba ne wo ma be di saa we no enya de bone na Asante hene kira omo bibi se nyeme ne mo na ko e okay ombe chiano ewo na himfie no se nyeme nemo ena kontokwa no ye mo frɛ no Katamanso ntokwa no ana se dodo antokwa na dodo Katamanso ntokwa no kre se meme nana ena konsa ntokwa na one nkrafo ena konye se ne woni tirim grass woni nkrafo na ekokon eduru ho no na ye abrofo na ekon ena nkrafo mum eboa abrofo no o kan sa kire wo enji ezese yesuan bibia ehu se ni tipa ni se ekun wie ye no ehu nkrata tro no wani hwan ena sign krata enu na kire ye o mo mo kontokwa ntokwa hwan na di nkuni ye hwe ntokwa na ho asa ka so se asase fra no pa na sabre no bombo ma yen foforo no na yen koso hwe oba bia ntina abofo no kwa ni bombo no so ho effect Asante ba ho a omode asrafo ofiri Asante amama ni nyina so na eba tombe ko ye no omode mema be mpima duanan 40,000 ba na asa abofo no tutu bombo no flag experience say flag no amane sabre ni nyano mokoko a omode ebi amfa hosu bi de o ma senso etrese ha na ye Asantefo ni gina ha na ye ebi akrowe mufo na bomb na tutu ye hose se de hosi ekumo no ntino enkrowe kunkum o mo ankasa akofo ano mo nim se sun ba ria ni mu no nti otimi gina Asante ni a wokunu Asante ni no nim se bia ne yonku ni nsubiri no aha nti ye kwa wie na ni bebre ewu ama I say bro ni be kan say ase aye inconclusive fight if you say nipa bi wu ya na yenye ni so be wu e ma na ma yenye de kan ye afam de yanko mu bi de e ma enam so ma kitahudi anko yi ma omo no mo hwe sikadwa so e bi kra
eko ye masikedan ko kachiri na adwaben hene kwakubu aten ene ninia na akontena sema hene na ekofa baaye okofa ne na ho pempena de nyina nkokon de baaye na wo mokọ no abakotem kire se ne ye bro kontena situ enso wa mu nti omo baaye na asante hene to omo di adwaben hene nya woro akoma na eye kontena sinya oje abo nti ne kontena hene otesisi an je abo kan di ho nti asante ha no ba ha ohene bia ye de bibi ka ne din ho no ewase nye se otwa na ho ten keke nti ekoba na nipa wu na ye se asante se ye nsan etinko na ntantokwa no ni fie numachi 1831 treaty of Musa friend the treaty of 1831 me se ahwefo nyina nkɔhwɛ no bo so mbesa wo Musa free na ekɔ no asante nye ntum se nsaase a wopra na chi no eno no de mo mbam ɛhɔ no na ɛkɔfa akasa bi ba sɛ asante hene ntrapra ankrofo afa ne sɛ ɛsuopra no asante hene nante ntwa wo senso wɔn fa twene so ntwa efisɛ santokwa no kɔ ya oba no wɔn to afa bim otwa pra na ba ɛna no akyi no asante ahemfo mu ba poano nyinaa no asante hene kwakudi asɛm mu a ɛkyɛ bɛfrɛ mprɛmpɛrɛfɛ ɔkɔ exile no otwa pra ɔba no otwa pra na mpempia na asante mpempe the second eba bebo golf no ebe bi atimota no bi dia nua wo nyina no oba utwapra na nyina wo koso no sen twapra nti wo mo ka asante ni twapra no eye nam 1831 treaty no so ne ka se free na ekọ no mo utwapra na kire se ho ye hye e wo asante ne eye wo mo maka no tem abafo no tem eno ne ma enkro bi te se agona nya akrum agona so adum nyina ne dia no wo be di wo mo ho free asante mu eno ne ma echiri be ma esi akwa eja asante ba ifse na ka esi akwa mfa no bia no na nko ba nti saa de ne si ye na ebi akwa echiri bi hu nti se ntokwa na esi ye no se na ka ya asante ne kasaku bi a de bi na kasaku ba akopɛ enam nye me esi ya obi anya ho award nti no na saa ahemfie ni nyina no obi a te ho a na opɛ man ho fans na so ye kan si ni pi se ntokwa bia no ya tro PhD se de ya tro ho chen no sagranti sa ntokwa no mi no Katamanso ni sagranti no ya tro ho masters ni PhD bi wo history department across the world uko Uganda who's African history time ya Asante ni Uganda for bia kwatena nti de omu tro ya amunim no sa ntokwa kesi mi no eno ti na akọ Canada monument no de nipaku a omonye independent countries si a ebomudi no Asante eno ho nti wo no hwan na rini hwan di dinku ekoye in conclusion je egase asem tira na da ekono so en ye de hwe asem tira be na da so ye ko na yakotwe nkrafo aso ena angoesa ena ko ye se nkrofo bi emom na abeje ntokwa no ekon ama nkrafo no ayekotwe omo asanfo si omo kotwe omo aso no onu mbom akoboa nkrofo bi ejina jese ayi ebedin be nwanwa se be ka se yen ne omo ne omo na konye senge na nga Asante ene nkrafo na konye ena treaty no as nkrafo ehye Asante ma omo sign treaty no dia ene wetimi aka se Asante edingogo ba we de broni ena beje ntokwa no konye ena one Asante sign treaty teacher ma mrem bi on se ntokwa no ntokwa Asante dinkugu no sagranti nti firi okọ ye bi si Asante hene na broni betena bi tuba ha ye si Asante hene na brofo betena na de ma Asante dinkugu pa ne 1900 efiri okọ na broni sire de koso Asante na Asante ase no nkro mu di omo so no omo na kire de nkoso ho nti za ntokwa no time say ye conclusive ni say ye wie ye no ko ye say Asante katika fa oba bi na so ntana ba bi senka broni di Asante so dia na ka o say Asante ni bi so akire broni ti firi okọ no na ko say ye no wie na ko say o ma ko ye two independent people obi amu obi a ti firi okọ na say Asante ni ko di bo na bi di asem na treaty ni kire say na o say Asante hene ede anamusi ni betena mu bi ema enu achi no
yekukum Asante ne bi wo Cape Colonial patam ho aseni no Asante ne kwaku dia panyini ma ne nipa betena mu ma ne nyina ye adanse a saa ne nyina ewo history books no nti enam tokwa na omuda susuru se Asante ba beto aso mo so no enu nti na 1844 asio for no be do mo sa be hye apama se free na ekọ yesere wa broni ye dwan ko bia gien na se bibini bi di eso ye nko Asante ba bi di eso pare ka broni ni eso nti na be ha ya na meti se nkrofo kan se Gold Coast nya independence be na Ghana me so mo ni ma ba ko se Gold Coast no ekọ sha abrofa se 6 March 1844 nti tama den 57 ye mo independence no ma sha abrofa se 113 years enfie ohane dumiensa Asante sabre na no ye Gold Coast no mo sha abrofa se na Asante de no ana ye hen no o ye hen pon a mo so bi ase nti na omotro krataba wo se 1862 1863 na ho ye Asante ne bi ko efa sika bi ano pese de beba ho ne me nyina no nti ye chese sa antokwa na inconclusive anu ti na Asante fa ma me sha abrofa sabre na so no na ye ntokwa etoso mienu wo Britain ene Asante tem na sa antokwa na ma Britain bu Asante to the extent say for the next 30-40 years no Asante ne Britain no bi yeso nyo kunti ntokwa incident teacher ene na dodo wan Katamanso for no mu di fashion sesei since man kukuso yo ye ka se ye ya na nipa pechi ane se wani di nkugo wani di ne yonkoso ena o kire se obi ani obi so ye nse ehye no na de atoa tena wo ba bi na mso ntra me ba bi ena bai nanzo Asante for de omo ehu ne se de na ompese omede omo man koduro no ene no ma na sebe nka omo hwehwe no omo anya okay omo anya kire se nanka saa nkra ho nyina no ya kasala ne sisi ho nyina ne tua ento emma Asante ne saa ko na chi no twae ema eko Kyle mina enti se eno atwa ene na je se wo no bronika semasi walusu bibi anase wahwere bibi nti wahwere bibi dia na je se bia no na nkrofo gina so eka se ene na niema na wo ho nyina no castle Cape Coast ne yi nyina documents anase nkrata na wo Asante ne ho nyina no sa de nyina ma abrofo no nti na je se wumum Asante no mum ahwere ade kese acha abrofo no ti se no na ori ye dia no be kasa Asante ene di nkugo nanso enye se nkugo nti na sabre udi nkugo on tokoma utu aka ntokwa no ka nti first world war no be wie no every treaty of Versailles ya the German ko gina Versailles or France se ka o ma bo nyina no o mo ntuama Germany abrofo Germany abrofo ntuama Britain for ne France for ne yi no e ma ye ani wo ma Germany abrofo pa ye ntokwa no kwa wie no ye ma Asante ni tua 600 ounces of gold e ma ne de na this mean be see awa se on kontoka ye sa de sa ne me nyina ma no to the sense duku handkerchief na gold ni shemu no ya antia no e no ane sa de bre no dibuza ho se na Asante votu eskarmano omtu amangrafo anasa abrofo sa ne ma we nyina no documented etuama Asante votu tuama abrofo no eje se abrofo na omo ne omo kon eti so bi se o won kan na ya paso omo ne Asante kundikuni ma na ka o sa Asante hene isa kire enkan fo ne na kan fo na ka ye hwan o ma he mu de hene na o so di ntokwa ne yo teacher idea so ne baby no me fan ko general so okun nyina chi ne die ne siye iwie na de siye wo okun na chi na ya kire mu se ekoba se sabre no na Asante e fansa Asante wo pra na chi sa na abrofo afa no e no fan se de wo form ho no nkrofo mo de omo e na omo mo pra na chi no ba be sho mo so e do ma so ma se dina bro ni pese ono nso na wo pra na chi ba pona no ne dia nti ya no na ma e be to hye nti ntokwa na chi no wo kan Treaty of 1831 na bo se the sea kese pa ne se
if you open the private to share Asante ene de na bro ni friend Gold Coast nentem nti eno ne adekese pa esi wo sa akunu na efiri sabre na ekọ no for a long time no yes lawyer na kai say Asante ne kon ye na so bro ni ba no more from we be ne bai nti ono no bi asa no hu ni say enye for say obetimi apesika akonde ene nipa dodo a obi a eba ode nim dia bi esronko ebeboa no amode akonsanta ntina na efiri okona Bronitan baby say asa no omo eba bi you teacher yo di akoyet ehuro sisi nansen no se wo hwe ayi kura mpo a mfia hanu ya omu die ya nkanya de bone se wo kai ya obia sebe ebeto wo ana se sa eya no ankwa no chiripi na twotwae ndi utimi di ho afahye enye adebone nanso no ya na obi aya na dwene se ene se mo de mo pe mo nya de a ene de behuru mo ndi wo hwe de sese o mo twotworo a no ma o mo twotworo a leje se o mo tworo a mana ko sise Asante omone di Asante so sa ena de ye kan so kire se enye mo ena mo kon ye o mo kon ye na sign krata okay krata na efra ni say 1831 treaty ya obroni ya ogina o ma abrofo no efra no McCarthy efra no George McLean Captain George McLean ya no e Canada ni on sign ono sign no samre no na ye shede ni say we Canada ni obi aye British wa sebe wo ka Britain for ho bia no we British enti wonum ana sign to mo sign ye o mo kon ye na sign krata to mo de afashe bi obi na sebe afashe bi o ho a wudi nkugo kura wudi where no yenyina yenim se 1874 Asante edi nkugo sa ekon no enso se na anu ya edi 1874 sagranti edi ye enye niwu se sebe obi aboda se China kakraka nyina no mo hye English fo ase India kakraka nyina no mo hye English fo ase ene English fo bibi a omusu ekọ omo ho ya nye wo na asem ne ekoka abedru de enti emra du se ekokon akoko bia ekoso ewo omanya efre Ghana ene etra ho ko miamia ni nyina ehu nya se bia nya do ye befa de ahuru ye ho ahwehwe de odi ngugo ne de wani ngugo esi a eye mpeninsam sese eno de wonti mempepa peninsam ne won peninsam de oye den ya beba jamanfo ko fa ntokoba wiase nyina e bo omudin omo nsusu kire wo mongora e wo suku mu enso omo enye huro ori abrofo ntoko esisi nyina obi mfa nkohuru no yonko sebia me de o share mase Asante kura de obia odi no so kunim bia no wamfa na nhya na se odi no kan no okay so endi Asante de no ni sa ayi no se me di unso nkunim a be shamase me di unso nkunim a be ka me ho na Asante enhyehyɛ so endi enokura mane yese enye ya so Asante di me so nkunim kura na be kan ho am be kan ho emu ma me ye na kwa sanity ndi free titi bepim ne nyina na Asante emfa oman bia nya kwa ofa oman no a odi ne kan ho yeah that's it teacher kantanka ene general form ena ene omama yesuade e de afa dodo wa Katamanso wo a wonom ehye ho fa ene ena ye de ho mfonyini ene ho adesua nyina abre wo me gidi se wo suade ba ko a teacher kan e bokoto dwom se o se ebredu se sa akon ye kokoso e di huhuru
ɛde yɛ hi no yɛntu ne nyinaa mu na yɛ nyinaa yɛnhwɛ Ghana nyinaa mpuntu aha ɛyɛ ADUMASA TV for adwenkyerɛ ɛto comment section hɔ social media handles nyinaa bɛhu yɛn wɔ so Billy Black energy afidi n'akyi a ochinchim ɛde ma yɛn midin de ate sɛm hene kwaku brɛpɛm ɛbɛsɛ hyia makra